Amen. No, okay, hello. Hello. Baby, I'm free with your papa. Mammy, ain't you? But also, I will be papa at one time. On time. They are not a maximum thing. They are not here. They are also. Yeah, that's it. No, okay, say, where the man nipa. Enya papa ye na papa no. Duru baby a puno be a mua to tuano, it me be. Duru baby a drubi will be a two with that from Wakutia sono. Ubetia from so now. Nti papa no yen never shit him say yema krupo twedi ampon. Hello. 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 Baby afre udin your papa. Hello. Hello. Ah. Baby afre udin. Oforisuo be me. Yey. Ofana bia boko die. Kama pa. Na mi wo salumba omla samwa na nayere obia wonye. Bia ho den sa akwaban no. Ye do ba de na se we eye SK Bolas na me enehre. E wa de ne mumidodu obwase coffee crew. Ami chia coffee crew de crew. Na kodo be ura. Ozo mo monetization papa. E ma monetize. Oforisuo and Asem Aboagye be pa emu nyam emu so de. She obi papa ye bia wo ye obi nti and the papa eni Ghana. Hello. So obi anu achi Oforisuo we bia wonya papa and Asem Aboagye no ni obi papa be ye ma no na doni en wo ye ma no so wonya papa bi bisa se bia se wonya sika udibi no chebi no chebi na mo nya kwade ni e me na ho ye nya genfri won na ye papa mo ma o mon kan no ye ko so nya papa no ye nye kwa ma yen we ye SK Bolas nyame ene hene ye nyame nyadima o wa se. Okay, hello. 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 Good evening. My just so mammy baby afre udin. It was friend Kase free. it was friend Yentio. It was more kind of Aya chon free TV no, chon free TV no. It was Yentio. Panyamisha. But the tree, the some more can ma to make them not the friend. My papa many the part I imagine to take and then the national could let us send it and one of my couple one and send a seminar month. The master market and trouble. We shall Okay, hello last caller. Hello last caller, baby afre udin. But so we indicate the 51,000. Okay, yetio. Ya we of the people when they encourage a good back them and let them see the public now. And I want to okay, you have back with count. Hello. Baby, I'm free with your papa. Good evening. My just so mammy. That's all. Come up, pa. I don't know. I think you are more Kayama. She had the only because the year Jima me Toma de no uncle. Young Cora Nibu on the ma. The next meant me uncle Jima, but my former semi uncle to her. The year Jana and more movie.
and the mentally encourage my son in where Gianni to the command. All those and go on, I'm in your more, Omudika, no more maintain. Omoname Antona, assistant up, but me man no embu madam se omo maba no. Okay. Enye omo te se de omo te omo te first no. Nti no bi se de o kan no. Ene se wo kasa nyina me ti o me bo mi tiri nkopa kama koma pa nya mi hia mo. Onye mo kase. Nti amo nyina. Okay, hello. Hello. Baby afrefre udi. Because I feel just commander me. You are from commander. No, okay, Penny Payeti o. My future American say. Papa you there. Hello. Yeti o pa. Papa you there. I say to about do Sonia. Saraka. Nti mo na wo ye papa no. Anya me so hira. Na wo niam a wo ye nyina na ekoso. Nti papa you there. Em say ni se ni pa jayo. Em bia o se ni pa koso wa ye papa. I would didn't patch anu ti dia onye papa da. Dawase. Ciao muna sabona na sana hini. Aso sana hini. Okay. Okay. Hello. Where can you see? Much of papa no so. Na ni sure wa mi tie wan pa am kata ti commander. Okay. That's it. Yes, we are dancing. Hello. Hello. Ma me baby afrefre udi. Tata we free yes. Ofrefre diaso. Tata. Ma ne afre wo sei. Tata Olivia. Auntie Olivia yang tie o anwumre. Tata na wa sem na bo kana to mi so ton. Asem na mo kana to mi so mana. Mi ma mi ayi bi so pedi ma. Izu baby mi ma mi se yare. Ni kana mi ma mi bo anu mi sani kana nanka. Oko akoye mi ma mi bi ma mi. Ni ma mi yare ma. Mi gona mi na e se dem kai ko ni tema. Ni ma mi ti se. Papa ya kadi nta. Ma ye ni papa pedi because ni fani o tu ye ku bebe ma because ni yare ni be ye the friend say. Na obi campo to ya no ka che ni dey say e da say the money to for say papa ya kadi ma ye ni di dan na so na mo kan ni say no me na di papa. Okay. No Olivia papa potin be pa na ma me ye ya na katua ka ekoda na owui. Oh, ni ma me de real sister ni onye bi a wa kuma pa. Ni pani de ye uti ono ka po di bi a wo e oga na ni pani ni hasi. Ni pani ma mi e pe ni ma mi ni pana wo ni ni ko pa ma mi so ni. Ni pani ti ni ma mi a ti na. Ya semo. Eno ti ene ya ka che se papa ye no ankasa no akoye no bibie ho nanso sanse yenye papa mfama enipenti no ne ye man krupo twedi ampon no moma yense sanya koma nembo munipa bia ye papa de ma wo no ubetumi asesa won sanse nipa doso owi asinti no ubetumi atre won kwabam no ye ama afufuro bi. Hello. Okay, hande do ofra no nyina besi yentimi kanso dede bi se enya papa yoda akoma ekura wo no enyankopon akoma wo de ye papa eno ti emfa ho ene asomasia na obentia tem de die bi a wo bedi wo emfa ho ene bonya ye bi a obi aye ade a kire wo abra wa ye ne papa ena abegina so so de agya papa ye orofo emenya papa ye da biada afoforo bi hia wo a eno ti no se bi na yi wato atwene na bia yubonia ya tre won kwa bam na boa afoforo bi ye yo tetetu mafo e babo ye ntaba mu ye nam soro ye sai enam fom wei ene Sompa Asem Mpe Nipa de asantima gya tum wiase agya tum no asisema po menteme ho ase na de bedan ya ni apene po masibere na ye de ama ho ye ko computer so bedie emra sisia.
Would beti dwumadie yi bia number would sika ne beto so 0598559802 0598. Say na Oforisuo omo eba adwumadie no so no eye pa omani abre no do mo nsem enam enya asem ketwa panipa memwa kwaba ya empom te say
Twedi ampona do me ho ye. Udin de say. Udin de George Entry. George Entry free in a buy. Epacho me tipechi number 2. Pechi number 2. Wako sem ne say Osei Oforisuo Aboagye me hwe na memwa. Wako sem ne say ede to madam fu bi anim say me pe asase de adua koku. Wadam for your friend no say. Your friend no Elder Peter Menu. Wono so way. Ono so tipechi number 2 ah. Awo ye sofo, wo ye elder. O ye elder. E wa so de beam. Pentecost. Hey. Ye Pentecost wi. What's in the dinner they say? Elder Peter Menu. Elder Peter Menu. Sabre ya meno ka say you know that's so elder. What that's so elder. E wo Pentecost room. E wo Pentecost. E wo pechi number 2. E wo pechi number 2. Penny yenti o. Yo. Enti komodidie mu anu nya bi maami. Ena wone me ekokohwe. Enti ebo anan ene abusuan asase ne ye wo modia no ekokohwe asase no ba bia eda. Ewo amoafo trede amoafo. Eho na asase no ewo. Enti ye kokohwe asase no na wo se me de sovia kokohwe na ihunu ne kese na yitimi ka ho asem. Enti me persovia de ne koi omko kire me nyina wiye no me de sovia koi ma ye kohwe asase no. Enti sovia susu ye no na ye acre 4 acres 4 acres ena me ne abusua no ebetra ase ne ka ho asem nyina ti ye wie ho asem ka nyina wiye no ena metwa won ka na den time sika no ye 10,500 10,500 100 million 100 million na chese oh hai ana wo tono prepo 4 acres no 4 acres no okay nti 10,500 ena metiaka ena omo ye krata edemami ena mje me krata na me bafi nti na enya nuru adobra ye de do afu no obedo age se abosome mienu ho ekomiensa ho no ena obetimi ado nti metwen meto asase no june nti metwen ya kopim se afe no ko na wiye na estate afe foforo papa na woto ya wutu aka no omoma wa asase no ho nkrata me ba omoma me nkrata esensan bibia kama de ma esensan bibia busuafo no moton ma me de woton ye ene wonu amomo ya dance fo kire se ye ne eda no so mu bie eda no so ye me dance ni yentie o enti omode nkrata na ma me na me de me nkrata ba enti bra so se e wo se me kwa asase no so na me kokodo no me pe apafo di asase ni nyina abo mo pa eye 4 acres no 4 acres no enti almost started doing enti ne do ni mu no ena ekoba se obi ko asase no so se asase no eye ne dia enti ompne ema wo nya adwuma no ena me bebo abusuan a wo ton asase na mane se asase na moton ma me no ofoforo abaso se asase no eye ne dia na ho asem ti sei die odi ani ma me to asase na na de na asase ne ndia na yefre no agya apia ono so ti pechi number 2 a okay unua no ma no mo ya dansefo agya tabi ono so ti pechi number 1 ena unua kuma baako yefre no black cat ono so ti pechi number na chese saafo omu di wanim nyina na obi atiaso obi anwi omu nyina atenkwam okay enti me kobo o mama ne se mai bi eden kraba se adwuma na ayeye no wona asase ne ye ne dia ifi so wona ya amoafo edikru anam se me die minim no mo na minim mo a meto asase ne wo mo enti se sa no wo ka dia de na mo so mo se wo mo bo anan ekọ amoafo dikru no ene ne ko tenase ko ka asase ne ho asem na mame museo saafo yi a omo wo pachi number 2 ya o se omo ton asase ne ma no omo nchi ene amoafo ana amoafo no papa na odi asase ne ma ne kire se onananom ena net efiri sa amoafo no mo a omo di ho panyini nti papa mo na asase ne omo dia nti omo ne di na se kwa bi so no omo firi ho sa ena omo asase no ena omo asase no nti papa na di asase ne ma no omo ton asase no ma no omo kan asase no abokosam kire wo kakra asase no abakosam wo so papa na di asase ne ma no nti me busa onua no ma menim wo mo no omo nyina so omo papa echiche asase ne ma wo mo
nti obia wɔ ne de obeton ne de aton wode ne de be kuku de aye papa de ada hɔ a wɔ status wo ye kuku ba wa anye ɛna waton nti ɛwɔ ane de te sɛ amoafo di kuro si asase ne ne dia to di kuro no ankasa na ahwiri de ne nan si so very good yɛntwɛn na yɛne wɔbɔ Herbal and Medical Research Center ɔmo na ba interview no yɛne wɔmo entwetwe nkɔmɔ emra sese no asase a papa yi eto free adesie bi a ɔmo abesa ɛwɔ pachi number 2 a mefa ne sɛ wo munchiri ene amanfo no sabri asase no ho ya ba manso firi sɛ yɛse asase ɛwɔ nananom ɛno nti amoafo di kuruse asase no ɛyɛ ne dia yɛkɔ na yɛkɔdi enkomomra sesi a na yɛmongurem adansefo ɛgomu na awonda why okay yɛnkomra obo Herbal and Medical Research Center medical culture say omo yɛkɔtɔ foforo omo aba nsuo mu na omo nsuo mu omo aba no omo tu yade asesa yade na sɛ de omo ɛsa yade no enya asɛm keto akora orofo yɛnkɔ wate omo na de aduru papa bi abadwa so wɔden Herbal bitters ɛno na broni no friend ɔden ɛna preke se pada ɛho nkɔmɔ nyinaa ɛwɔ fia dokota memo akɔ aba meje so panipa bibia bɔkɔ de nyame adom na won so kama ɔden no guso nom nom ne kakra ka nyangwari de ne breki kakra ya ɛwɔ ha na ma breki ɛwɔ ha na ma breki free se onoma hu de ode beyo susu so aso na no den me siesie me ho ato ho o siesie ho ato na sa pepe na kyese sa na ye nom ɔden wo sa pepe nti emre ne nom no o siesie ho ato na da bia ubenya afu bia na ade ado nye sa na apɛ so kyerɛ pepe na manko lisu na yeba wa da be doctor nyendo ho aware ndi nyendo ho aisho na atwa de yi share 1 2 1 2 Doctor 1 2 1 2 no ya do so ata Doctor Penny owo Herbal and Medical Research Center ena ye ni no ebetwetwe nkomo no du bia na de bia se de Doctor so nyangwade Doctor obo so ye te say yo obo Herbal and Medical Research Center be fa kwanya so achia Sompa ahwefo ne atiefo ene anwumre yi na obo Herbal eye Herbal clinic anase obaye na soe ya abibidro crotching ena yedi tu yare ase ewo ye na soe ye branches ahodo ni nyina na obaye na soe ya ye wo machines ahodo ho a yedi eye nhwehwemu ewo nipadua ni mu efri oti ebesi wo nan ase problem anase tmache bia ewo nipadua ni mu ba bia nipadua no akwa no ba bia no machine no ebe detect na yedi abibidro crotching a ye mfa bibia enframu yedi aka saa yare ko no amana yeden amana firi ho yedi no research eka ho because obaye na soe na obecheche oyare a enye se wo cheche oyare se doctor me ha ne me ha ye me ya na ya mawo aduru ayankasa yenim die eche se yemfa mawo aside yenim die no machine no ena ye detect anase ye diagnose yareko potia ewo nipadua mu na afei abiduro crotching e de akasa yareko no ama afri wo so akọ obo Herbal ye ne ya kwadre mu ye ewo akoma no ene droban ahodo a moja efam edi afosane ewo nipadua ni mu no enti tmache bia ebeba ida sa akoma no anase droban ahodo a moja efam edi afosane ewo nipadua ni mu bia no obo Herbal ya kwadre ewo mu ye ankasa enti ena nwumre wutie na o akoma problem wako hospital ama ya mo wakotwa scan ma doctors for na catch o se wakoma no ba bi ahunhu ananse ensuo eta ba bi a tutu anamo ebra obo Herbal enam akoma problem nti o nante kakra bi na akoma no ebo periperepe o ya de kakra bi a na why den wabre enam akoma yare nti nipa bebre na adwuma esese oye na odiska eba fie no sa adwuma no ode ato ho because ontimi enya adwuma bi a ode ne nsa beka bi a na wabre na ye week enti ade achi a otifie sa wose obi wo ho ba wose doctor enam makoma ninti 3 months ni menya adwuma da enti doctor miniska kra tutu anamo ebra obo Herbal wo ba ye wo abibidro crotching a de beka sa yareko na amatmache
ayeden aba akoma no mu bia no ye de beka saa yareko no ama na ayeden afiri ho ama wasan yakoto wa adwuma so odie eye ntini mu na asisi entini mu esisi a emma emoja ne ntimi flow yie anase entimi ni afosa na yie ewo nipadua ni mu enti time bia no ebia ha onan etimi ye titriti wonsa etitriti enam santi enam se emoja entimi influence o mema yosem so etimi eden etimi ekofam kra se ubetimi agina brane se bema ewo mpamu a na egina emoja ne flow no so enti se emoja ne ntimi ni afosa na yi a eno nso etimi ema wa bema yosem eso de eso yeden eso eti enye no nko ena obo heba ye treaty anase edi hu dwuma ewo ho ene anwumre wutie na wo de eye stroke afi na ahase ebo nka ye onan no nsa oti eta pai severe migraine onan no nsa eta ye otitriti ewo ha na onan anani padua ni baabi ebo pe obi wo ba o se doctor ya na menipadua no anase mensa no baabi ye kim because emoja ne flow no den ewo form anase ntini no baabi asisisi tutu anamo ebra obo heba na anwumre wutien na wo de diabetes nia ye kana sikire yare no enama sikire yare nti obi wo okoda anajo a anase ade esa na wo dwen hu because okoda empasu yi enya ade obetimi ada seconds bia obe sorry ayeden akwadwun so obi wo timi ka se doctor answer na ade be chi no na madwun so anase ma sorry akwadwun so be ye empredu before ade achi tutu anamo ebra obo heba oba ye last stop odie hypertension ye kan moja broso no tutu anamo ebra obo heba oba ye wo abibido krochi an ye de be mawa ebetimi a reduce sa o blood pressure no amana ba normal sugar level no amana ba normal na sa adura oda so obi ho ye otimi da aduro so for several years obi otimi ka so manum pressure aduro manum diabetes aduro be 25 years oba obo heba ye na so ya entisa ye di some few months ene be treat either say pressure and say diabetes some few months ene dey be treat ama blood pressure and say sugar level no aba normal o die eye awo problem obi ho wa worry for several years be 5 years 10 years 15 years ontimi anya den enwo ba ento ne na so wonso wo ye bema onkwam na say sperms na ni sperm quality no e wo form enti wontimi nhye oba nyinsen obi ho bibia no ya na ye de ahye mma no nia eya awo problem bia ya na ye de ahye mma no obi emma ni bebre na omuwo anase ye wo awo problem bebre na ejina emema no so because sperm quality na ebetimi aboa ama wahye oba nyinsan no ne quality ni ewo form enti ututu na monbra obo heba abibidro ho ha de be ma wa ebe improve o sperm quality no na wonso watimi ahye oba nyinsan enye no nko obo heba ye treat nyarewa hodo bebre enti menkase bia ye mo yare din oba machine we be detect yare kopotia ha anase edi wunya na afi ye de abibidro krochi akasa yare kono amana firi so obo heba ye headquarters ewo nkranza adehyeman eye bronga hafo anase bunu east asem na mikan nkranza adehyeman eye adwira kwan no so okọ techima na ye ne kente royal house ene ben eye nkranza kwan no so hwa sunyane so ye wo zinco divine junction sunyane ye wo zinco divine junction ufri brekum ene ba oduru une campus a opai fa nifa so ko akra bia ye wo kwan ho pe ye ne migration information center omo office no ene dia nmuhwe okọ Accra so aye wo Kaswa official town obo heba ya so ye ewo Accra Kaswa official town Kumasi ha de ye wo Adwato Adumanu oduru Abrepo junction na taxis na esisi ho no okasa wo ko obo heba ewo Adwato Adumanu anase so for my making selling point one mana yeba be sue taxi drivers for ne de omu nyina enim obo heba nti o ka kire o ma ombe be sue ye nimu pe enye yira kwan kra ye number sedidi juma no emfa ho ne ba bia wo o frey na se hu direction no kra ye ma direction se eyesu nwan techiman ba bia wo bia no ye be ma direction na wakọ obo heba na so ye juma ye din wo Kumasi hanom no ko ye branches ahodo na saa bibia saa juma die na na ye din wo ba bia na doctors akuku dam e wo branch bia nti wo kwa mensuro kra obo heba ye numbers no ye 0257
0257 0257 472 472 506 506 0257 0257 472 472 506 506 and I say 0249 0249 761 761 508 508 0249 0249 761 761 508 508 and I say 0550 0550 19 15 15 14 0550 0550 19 15 14 Pre-care prekese powder any Odin or say I need some of the Odin. Okay. Penny it you. Pre-care prekese powder ababichato na we ye prekese powder wa hwe TV no so bia no ba modern hwe see na dro ni tie e dro bia ye kama pa me pa chaw nnuma dro na di no bro adwen ene entiase so bebre enam say dro ni ye ketewa bi see na mom no content no juma edie no nye juma ketewa me pa chaw wo ye obi a aya na hu say asa onsa no ayo titriti onan no na ayo titriti obo ha o say me nan no asa se be amoy dendenden mensa no so aye dendenden wo se ase ne nsa no agene obo ha o se mensa na no aya na ano no ase ebo me pepe ne no aye dendenden ase moja bia ba be time mensa na no eno eye prekese powder ana me pa cho be use o use ability bi na beba modern ayi intininim anani moja na clot no ebre bia be hu se onsa ana onan aye chichiti no na eye moja no ne intimi enko emfa droben se efamu na ekọ akwa aye chichiti ne intimi emfa ho nti na ama aye sa no ebi won so ana moja no etimi ada se moja ne da edura wo behia no eye prekese powder ena wo behia no abomodin ano no mebeboa eyi sa anwoma ni nna de afiri ho de amawo obu ho no ankasa nso ase oyare ase onyare no honam nna ye ne basa obisa ne se de ne ye na onhye da hu ade cropotia eye no mepacha o obi a o saa tebia ni mu a eye odin sorry prekese powder yi ena ewo TV so no ne ye kamfo abomodin ade amawo se pebi na afie no mebeboa ma blood na timi circulate ye ede akoni pedua na kwani na ma bibia timi aye kama enso ede amawo wako hospital ama ya diagnose you say oh diabetes and as a sugar level no was rodo do a me patcho na nwumre eye prekese powder no ene ye kamfo de ama ekuta phytochemicals a eboa ema sugar woni pedua na glucose a woni pedua nim no etimi regulate no man ko from kra etimi ede mawo enti bomodin se onsabeka bi prekese powder ena afi odin herbal bitters hon komo ene na nwumre ye ne wo aid no me patcho yes o sugar na say yes o pressure no was show obekọ akọhwe no bi de ne nam bi abeye 190 200 240 na yes ano ya ye den wo no emi se enche obelogi out obefa bag pe wanhwe yi a asem beto eye prekese powder and then you may know the hunkomo no and one some na catch up momodi aso baka to bi enye prekese nko me pacha ye di nuane bebre ana nuro bebre afrafrem a eboa etimi edi djuma na amana aye prekope edi amaw na odofo utie me ena nwumre obi say die ntikura na ye ka prekese he no kra ne say ye di prekese from ye nkwara brem bi say die nti na ye nananom ene ma me no mamo ye aduane bia no me prekese etum impo no nkokọ kra mu ofie no say ye di nsuo si ho ma omo a ne ye di prekese etum e ma nkokọ no say de ya ebe fight eti anyarewa bi ebe kwa akokọ no ho ehwe wo se prekese as fruit no me pato eye aduaba bi eye adwuma yi pa na we no nya prekese no nko ye nko no aye na emom no ya ba modin aye ne fine powder ye dia fa abefo infidie mu kwan so ene ye dia ba as fine powder na di nuro bi an ho den so akekeka ho ne prekese powder inti utie na nwumre na me pato odie no akwa stroke a eye prekese powder odie no akwa ne ho ase kidney issues online no empemhwe but tembia do na ni si wona echa obosan ase no apegya anase atata ya me pato eye prekese powder ene ye kamfo edi ama obomodin so benya bi uyo obi a obesity waso waye kese abroso opese osote o regulate weight no ama weight ne ba for man eye prekese powder ene ye kamfo abomodin edi ama uyo obi a wafunu nso so no opese wafunu tia o de utobi ya frɛ ye numbers na go TV screens ne so no nyenche okwan abefa so ababo modin aye ama
abusuafuno so ate odin herbal bitters no ena yedi etwa to odin herbal bitters ye kuta me pacha we no edro we ni din ene ne honam eba modin ese enam se eye odin eboa ma nneoma mutimi ye den nti wo ye bema na se wo de no bema ni mu ye mra ebeboa ma bema ni mu atimi aye den wo ye bema na se wo premature ejaculation onya de bomu ana wo o de boy ni ana wagye a eye odin herbal bitters ene na energy ye kan for edi amount me pa cho wo so de na ana oba mani mu hyehyewe mu ye o ya de namu nsayare na odin herbal bitters treat namu nsayare ahodo bia me pa cho wo ni padua no so bomodin se onsa be bomodin aka be o ye oba na wutie ye oni be ma da wia bo se na insuo no asanso aba abonten a eye odin herbal mixture ana odin herbal bitters ene na nwumre ye kan for dem irregular menstruation onsa bo na be na echna emma Obo ha be 5 months, 6 months, 7 months, 1 year. Nasabi omuni nsa ana on menstruate da. Me patron we ya fibroid kwa beti me ba beda. Ye me nam say moja na abosumi bi ese ba na emma na aka ni pedua nim no. Bobo no ama de fibroid aba beto yam. Ti momode se onsa be kan odin herbal bitters. O yo ba na se nsuo bi gugugugu. Aya na bo se pampan wo mu na no odin anu nti ama wontimi nko ni pema. Momode se obenya odin herbal bitters. Aya na nsansan bi se bia be gu akosia kuma no ho a odin herbal bitters infection bia no for odin herbal bitters bomodin for treaty na mom no me sense ade we su biem emma na sebe oni be ma dawi a na ade no asa ba eba sa be ma no ho ba yensu na semen no na asa ba no emma utimu nya ode e bia nei wo ye yanga utimu so o me free zone me ya me cry banti min get pregnant and abi but the baby drew be so be kwakọ ware no ubo se na afie no ano ayeden either say PID pelvic inflammatory diseases and now say ovarian cyst no ho aba begim se nyame anya wadoma awo adi awo ungu bida bomoden sa wonsa beka odin herbal bitters na fa ya adura obeno mebeboa ayi sa ne omani ni na adi afiri ho adi ama misi we su biem oyo ba na se ache umbu wonsa 5 months ni ana 1 year ni umbu wonsa bomoden sa wonsa beka preke powder and afi odin herbal bitters combination no okabomu a ebeboa ama bibia nso atimi akokama babia benya bia to kwatakwa eye joy herbal and afi owas ebibidro fie e wotakwa takrade eye nimdie herbal e star hotel afi benyak pharmacy oko ha wonsa beka bi oko enkran okay she drug lane no nana boache herbal and afi little george wonsa beka bi kumase PFA pharmacy e Tafuni road afi nso benya bi e Fredimens herbal e KO imrom no eye misty herbal wonsa beba modern akabi na bibia nso atimi akokama akokofo di agapsen pharmacy and wonsa beka bi mankasim e triple B e mankasim runabout no so afi Cape Coast enso eye Pina herbal e Kotokraba kwan so wonsa beka bi afi so ko nkokwa and also anti akobam herbal shop and so nkoko me pacho oko western north and also Alex Joe bonsun kwanta yes Alex Joe ho oko ho on sababo modi anso etimi akabina bibia anso etimi kama minimisi abre no binti ye de besi na doc de all the best so no de asoso na afi yakọ yo Obo Herbal your numbers didi juma numbers no 0257 472 506 0257 472 506 and I say 0249 761 508 0249 761 508 and I say 0550 19 15 14 0550 19 Obo Herbal your numbers are yidi juma eno no ye ni Obo Herbal medical research center ye no mo na twetwe common doctor ene se na wotwe se ne ene de ya ibehia ado ato adumanu ene woni so fo ma me dokro no ena edi hwe ni modofo yenko Obo hoi na yenko tu yade asenko se ye ho yade na yenka research no wo mo ne kura mfidi papa na ene producer fo ho yenfa ye adwuma mu nyina mu piepie abonte anonti yenko Obo Herbal medical research center na yenko na yenkutu yade ase kekrede yakwa akoyanim ten enna yehwe asem ebo man Ghana mu ha ene nsasesem asem wo yesi nananom na won sase
enti nananom saa so mo wo no ekwampa no mo efa so eton no ekwampa eno mo fa so agifiri obi a wakoto nsem na empokura no wo to ama nipa mienu no ya na duru ba bia na me ho gira me ewo nkankan ewo asantemam ha nananom bi kwan mo fa so etonton saase no ematimamfo no eduru ba bia abro papa panipa enti akokoye dai enti be microphone no ekoba ne se amoafo ehini amoafo dikru se asase amoafo dikru ye frɛ no sei ye frɛ no asemo yako pe mizo ni bi mizo no ebeboa ye papa efiri se 5G meza no so eka ho na 5G me producers nye microphone ye 5G meza no so ebeboa papa emo apom den atumi agirigina so orofo ye kope bia courteous marketing agency wo ena di mizo ene 5G meza enso ebaye eno ti ye kwa kope bia to kama pa manager Daniel ewo hwan overseas oni afa radio no ene ben ho bi kan supermarket abawa ewo anomanyi post office mama Esther ewo Outcome Royal Ventures Baptist University yekonye ko pemizu sa ena na search enterprise one asafo abinchi car park no enehwe enimu yeko pemizu ene 5G misa kwa kuochiri company limited we poe mantemu Eastern region sa na KF Kinju enterprise also ame oni no hotel no ene di hwe enimu ibenya mizu ene 5G misa ne bi 21st keneke clinic of the moment ye or for 21st keneke seme kancho siatica no nko ani timi tu ase pa na bibiduro so eno du tu siatica yade no ase bibi mem hade abasobodi a waje en eche wotwe hunwi utwa bosompo ekoburu ni kromu a 21st keneke no wodi siatica yade no a utu ase no abasobodi a waje okosi buru ni kromu nya asem keto akora or for seme kancho se sa siatica na eso osisi e fausire mo na akokomra kosi na ase entinim yade eye yipa yade bibire bi adabo utu ase 21st babies no nya ye frumfa ngo ba bra no be ma obi orofo laboratory ne scan mfidia wodo pi massage no so eye adwuma enya asem keto akora 21st clinic 15 branches and what apete wo Ghana member na Ghana for enso ekoho ekutuon yade ase koso so yade kuma se hwa wo bese oni ava radio no ene ben hom sa ene obo ase cancer cortex called junction obo enkran popuni mantam group mo enkran na make domain market sunwane nkranza techiman obehu 21st clinic ewo ho 0540311311 0540311311 3 Herbal center wo de papa bia badwa so na eduro dia badwa so 3 eco capsules coco master eno de ye de coco as coco no pamatu wodofo eduru ba bia outrance no achia woto so aban wi begu wonu ase from abonia be ye no ahwe nkoda wo mbatu den na edu papa etimi tu coco ase wa abra uja na ya moja free mu ba udwa de wani so hoyo hene wani so ye obisi na eduru ba bia kwa munum kunkun eye coco na edi unya sa no oyemu atim na ye coco sisi yade nyina coco mesi coco yare bonne se orofo ye tu coco na se wa abra ye hu biem dia na edu papa meton ede ama na nwumire ye 3 eco capsules coco master na me kanfo nam dia ma ibenya bia to kolina ke badani Herbal Mr. Herbal ne apidank eho ene kwa ibenya bia to 0546107107 0546107107 akwantu so mina ye express group ye fi akwantu sem enkoda express group orofo peso kosuya de wala tuasa na peso ko ni broni krum na nya sikare be hwa busuafo eye UK Australia Germany na peso kwa na Canada na anase Italy yankoti apo yankoti tomatoes express group na make am from the amount wanim wase da biara da omo wodin pa orofo express group ya adwumakuo bi a ebeboa kama amanyoma akonkan pa orofo say ye pe express group akumase ye behunu ha Accra Tema East Legon takwa de sunwane tamale bibiani ye behu express group ewo so ewo ho 0249000448 0249000448 express group of orofo ye fia kwantu semina enkoda no Sompa chede na duru hobiemu wodofo ebe na wotwetwa mu na ya kase de besia ya doye na se de adoye esiko nipa moa nti wodofo emra papa yo ene ya ka ho asem eno nti Sompa chede no ema kurafo ye mo ntoma nkata o modagya so wodofo enkokom de agyanka ye so yade o
ekom ede agyanka yeso yade enso nyese yade no yade ne maame ni woni papa ni ho ede bai na agyanka bedie bronyen madika ka cho so okunu ni wotene nsam na yantomo echi na emfie mu enu atwa mu no mo na isu kire mu a yeni suo betumi aba mo anwu yeni mu ase eno ti yemenya mo ni bi anwatin tomatoes entade ene mpaboa amenkoda nyanka ya na eye Sompa foundation eno se Sompa chede yemra enko safo emwa kama pa na say sika from the momo number no 0598 559802 0598 559802 and 0241 272 990 0241 272 990 edi beba Blessed Foster anatara one media or for yanko safo imwa o pedan kura bia aye wo office here anase obetumi aye clinic ana supermarket here anase eduru ba bia bank for no kura na saada no ebu behia wo pa saada no ewo kwa ho pa ewo soame ha na opamango abrosan na mechire buyi eni nom hotel no ene di hwe no pe orofo edan ne musu papa miankasa makwa akrohwe adansedie no ene di atwaguo no edan ne musu papa ka bank for no ebeboa mu yie papa ama monwuma akonkan mu chichiche mu a kebe somo papa orofo yen friend number we na ye ne wo mu eni hu komo saada no emuso pa ba bia mo bedi dwuma mo bepake mo car so no nyina no eho so aye krado eho so aye very spacious sana bruni beka no orofo jema no ne di saada no komo wate so to dan emuso papa 0542 465 365 0542 465 365 and 0244 375 611 0244 375 611 orofo yankoni yakohwe dan no ne yakwa akohwe dan no dia na ne yaji abma no na ye di akodi ho komo kama pa Dank Natural Healthcare Complex wo property number 2 won ho na wo woni City Life Hybrid School no ene ban ho Dank se men kancho se mfidie di wo bi na enu papa wo de kan yade no so de wo bi nam san yade pa de wo de fa Dank aso ye de na ne wo betrete de amanjo yade stroke yade ban ene de ko Dank wa ontumi entu ase ema eye osa na obetu ase na wo de ama wo fo wo tena da Dank eye adwuma wo pachi number 2 wo fo yenko hoy na yenkotu ye yade ase ahotofie na mechiro sa akwa no 0266593330 0266593330 ana 0244017556 0244017556 yenko Dank aso ye na yenkotu ye yade ase na nyoma enkonkai kama panipa enti sabre no o magia asase na firi wonsam wana yo de akoye ni se asase ne efa anya problem asase ne fa efa na chese 2 acres anya problem 1.5 acre anya problem na nana no a woye amofo dikru no ye friend nana akwasi ada otoso mienu ono ena Osei asase no obeka kire busuafo ne asase no ne dia no a omko no eye odikru no enti omko ye no omko na ono nso ekoye enkrata afoforo oni abusua ne trase a omka de obegye kire busua no ena omde ma no ena ono nso koye enkrata afoforo de breme na se nkrata na akoye mienu de abusua no koma me ba se no abusua woton asase ma wo mo pachi number 2 no omo atiase se sa 1.5 ne ohene ne dia omo ntiase omo ne de omo no aton 4 acres no sa 4 acres na no ohene no so koye ho krata abreme a wa ba wuram 1.5 nti 1.5 no na ye kwa animu no ubehu de me pesa me kire yentie we enti ohene ne koye enkrata ebreme eye de abusuafo no ekoye no na se wono no chese se wona ye odikuru enti so wono no ye enkrata amaye ne a ofoforo bia mfiri baabi bia mu ma ensa me demande asase ni emfiri enho because ohene na de asase na eden amaye nti na se ode krata ne maaye no ye tiase na chese metede wo kana si ya enkrata na dikan no ahefo na ye ma eye nana apiaje na odi kan ton asase ne maame no ono no eye odi kuro nso ana ono na papa de asase ne maa no
nti won na di ka ton asase no e ma won na asase na wo odikro na wonyi odikro na den na oton asase no won fa nkom odikro no nsan krata nsa asase no yaton aha enti eno no na ma wo hene no nso ba mu no oton wie ya ye course no e na ma wo hene no nso e ba mu e na na apiagie no eton wie ye no e na odikro no nso ba mu e na odikro no nso asede e wo so oye no ye ni nyina ma no nso koye krata edi mu chese odikro na di asase na maye e maye okay aha enti wode maye a ye start si ye do asase no e na ofoforo nso bae ofoforo nso ofiri he ono nso se ye de asase no ama ne yemi enche eye nana no e de asase no ama ne yemi nana de he odikro no nana wo ye odikro no na se wono de ye ma me che kra de on de ko da baby kra aha enti wo mpene enti ya do asase na wie ahye abu ya bunu ya bobbo so ahye asase ni nyina wie ye kwae no adu aburu enam kobo odikro na mane oso obekọ akohwe obepempanimfo ni bia kan ho amoma akọ akohwe osaji sika wo de be hyentia ne empanimfo na akọ akohwe no si asase no kuro be so e wa amoafo treda amoafo ekoba asa no odikro no wakọ akohwe asase no obekọ akohwe ene onkonkɔhwe no ene ya bona ono de wo so wakɔhwe bai wo so wakɔhwe a wode mi na meto asase no ɛkɔ ene de ono nso se wode asase no ama no yemi enche no enyina yɛkɔ na wokɔ kyerɛ sɛ asase no ɛyɛ ampa sɛ wode ama yemi enche na onfa ma yemi enche na pachifo no na ba mu ana na yɛ krata ama no omu yɛ mu ade onya sika ne bi di onya bi oje ne die nti wo frɛ wo mu a na sa de amaye ma menche sa ya semi mu obrem enti ya me enche ni no ene me asase no so nya asem ketua udi sia no watu odo no wadua sa ene oja asase ne to na so obekọ akohwe emfie enan ni osi won konkohwe asase no ba bia problem ma madua kokoo na pija eho na dane kwae di aka no achese kanye manso abaso akasisi no kamadua koko na wie na chese kwa bi so no wo mo pachi number 2 no me bo mo so bu anye yie sa because wo hina bam into wo hina no be makasa odi kuro no a ono si kuro no ye ne dia no esanse nananom na won sase se nananom won sase na baby a mese kan koto no empo ye me maame dia na metete asase no a nana bagibi nana gibia e wo so on na ma locations asase no maton sa ofricha nana ye saade no na wodi kuro ya saade asase akoma me ye ma menche ase akire sei eno de menti ase enti de wono ye me enche ni no no so ha adwene wa asase no so de na nana ka akire no on ka hwe nkire no producers mo frɛ nana mame waso onkasa Trase. Nana no so wankasa de ene sei. Every say no mo pachi number 2 o mayo masade awie. Esanse so mo nchi ni hokora no a. Ewo bi na awie bi. Se de enim organa mem sense ase ye nana no mo de a. Na wo nana wa ye mu ade de pepa manipa no so obetua akoye na dwuma. Na wasafa akire de akoma ye ma menche. Sempo de ye ma menche kura nsa na wo sa abesan a. Na nana ye nte de wo ye na se. Nenu asia kire sei adabia na henifo ne bi ema na ye kasatia nananom eni kwanse kekọ ne sa mo nana ne di komo sesei yo Oforisuo adawoloma me se papa di asemi ebedaaye no enche krabe bosome enani enti a me bo anan ekọ asase ne so na me free asase ne so na me kọ nanano efie na misia na asana na na kan se kwese papa na asase no ema ablantie elday ne mum papa no ablantie ekoya asase no so adwuma no wanyina sotire enti ablantie afon akọ no ediem na mebusa na se na mpache o ablantie papa de asase ma ablantie yese eye eka enan ablantie so nso waye nkata ma na waye eka nan nkata na odiama no ekwan be na ohun se asase no eye kana na aye ho nkata edema no waso ne de wankwan kohwe na msena wajiska ne nkata ma na wase ai wajiska aye nkata ma no ane ye ba studio ye flare no ama ne je pene se obekasa afiri ye flare ne phone kura no Oforisuo adum eye wo hene no eye nana dikro no odikro no nana kwase ade no a wo amoafo eho no
Sano Nanano, say, see a friend on the phone, crampo dear, a doom cry. So I depend say when he ebedin komo. Ne phone na doom cry. Ne phone patch on the phone, a doom. Na obusa no abrante na odua buru wo so no eho asem so osan de amaye mamenche asase no Me busa ne se asase no abrante bi eso eye so adwuma wose an ono an de asase no ama abrante no yemi enche no esan se asase ne ye wonananom asase na one papa yi ebohye na mo afa ne de nti bia 1.5 acre na efiri so ne de e ono an de ho na ama abrante na se wonye ho yemi enche no enso ko asase no wose yemi enche no a esi adane etu na daho ablante ifan so de botin aduan koku na mna dum pempen so a abona ni kura na se ka kwanya ho anka bente koku no sabe nka wote so aba kakra okay ye bedase won se medical kan kire ewiasema nyina se Asem Mpe Nipa yenche asunti asem ye yenhye sufa nti asem no ba wo se ye koho nyese bia ye betena ha na ya ye ne busirim kan debi ye kokohwa asase no ye ne nananom na de fa ne ho no bedi nkomo eno na producer be kan ho asem no edi papa sa fa na aka no de aye kwaye abra mo medo so na enkrata ne so no how many acres na nana no san ma wo 4 acres nana de ni 4 acres na apia no ti di na chese o de paper so 4 acres no ekwa asase no so a asase no so nuru 4 acres na chese kwa bi so mo bu kwase a chese hwan na nyina mi na me do fa pa fo mo do bu ye nyina ni nyina aka adaso ade ayi mura na chese si hwan pa na eka no kore. Okay, yanko computer so dwedie emra sisia 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa womu ji international awards ahodo womu ji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a ji 21st clinic nkoa womu die bibidro ene besa oyare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection ma for den kofo sika adwane ne wanya otredi dimusa no. Oh, Express Group adarumenti akwanto ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mine be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na se visiting so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor roundabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From more Humacho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Anyo said ya fra say ya nante fa montene so na ya trete ya pom afiwe Sompa FM 98.9 sunyane sabaka ya we na ya nante trete ya pom and on the 9th of November ya nyina ye hiem anopa no num ewo post office na ya nante afa tunyan amontene so ya bepie coronation park na eho ne yedura ye abiba up enya abiba down abekoso meche eya aerobics ye nyanim difo a o mekasa che wa pomdi ho edishade so say edane die ma onpabo anya ready adipamfo bankfo etiyefo ane political parties nyina saada no goloma chifo aye ready jamafo beba afeti ne beje agum na mo best DJs ama monyompa eye peace walk
Kainasha no so say 90 we ye treche yapom ade akọ 7 December akoto aba e yasomdwe nko a aboafo ne 3A core capsules, miso fruit juice, 5G drink, Frimp of Vibes Recording Studio, and a 21st clinic. Walk with Sompa, Nantibio, Natinetine Wapom. Oh, darling. Yɛmfrɛ Nana Akwasi Ade yɛmfrɛ Nana Akwasi Ade ɛfiri sɛ kwa bi so no ɔmo tɔn asase wɔ pachi number 2 no ɔmo apepa wɔ mo nsa dada ɔmo apepa wɔ mo nsa dada ɛmo deɛ sɛ Nana bam na sɛ yɛse Nana nom na wɔn asase Nana so ama pepa foforo ade nti na Nana sa ade asase no kɔma yɛ ma me nkyɛn kwa bi so no sɛ Nana di sika ni bia ɔhwɛ yie na ɔkɔ akɔyɛ nsɛm bi. Hello Nana Akwasi Ade. Hello Nana Akwasi Ade me mo adwoba Asem Mpe Nipa dwumadie so. Hello Nana Akwasi Ade. Nana Akwasi Ade ni wo. Na ho na menene kasai. Ai apleje ni na Nana Akwasi Ade wo kwai ana watu kwa anwumire. Akwasi ai mi na fa na apleje wo. Ya fa na apleje mum. Apleje. Mo hwe pepa no so ma me hwe edin e wo so. O Franja Asafo. Wo hefa? Kumasi Asafo. Na wo ame no ka say ye fra o say na odi bia ni say. Apieje am pa no emi nua no. Unua no na me ne say wo ankasa wo ye fra o say. Mi dia ga efem kokukra. Kwa kukra. Kwa kukra mehu din wo pepa bi abrantie bi beto asase wo mo a wo ye kuku no a wo ye dansini na saasa no yese Nana asa de akoma me yema me nche esanse wo san krata ne bintina mama nya akonya me de frɛ wo no saasa na ye kan wasem unim ho na yenya bia nim ho a ɛho asem ne sei na wano yie ne sei na me pa cho enso no buta na ni no o studio bi ana se wonua no ni studio bi na krata no din wo so se wo ye dansini kra odin wo so abrante na wo ye koko a wo mo se 1.5 acre bi wo mate afiri mu a enso so hwe krata ne so ye 4 acre so magi hu sika no esan se wodi wo krata ne so no na mama nya ho akwanya tumi se me de efrew sen ekoba ne se ekra na wo ankaza odin eba so se wo ye dansini me ga cho ma bu asbe na oni mi na kasa na me ne onua no nkasa ye onua no me frɛ no a minya no na de ti a me kasa a kyerɛ wo ne sɛ wo ye dansini wo krata ne so eno ti na mebusa sɛ krata no eno ye ho nhyehyɛ no na ye how many acres ana mi busa sɛ ansa mi meta ni se mi nua ne wa ha because mi nua me ntira no ate sɛ boya bo mo na kasa ene da bet ba so mi fire chi ko kasa bi sa no a oba emwa because ogasa ni chona mi me fina chi aka se abro no nsu mi ho na se o kan se o sign paper ni bi a o ye dance ni de o de se mi nya ne ba se mu nyam nya na se mo ne kasa de mi fa dem sa me ka kire mu panikra pani ami tio sabia ku sabia nya do wo pani wa adwene mu do na obi ntumi mepagya mfiri wakonwa so mpagya mfiri fie ema wo fansa mehye krata ase wa bra unim ase eti na mibusa wo se krata no ankasa okay hwan na ema wo kwan ma wo san bie okay hwan na ma wo kwan ma wo san bie se wo ye dansini ana asa bu busa me se ana mi se no e busa so mo ni mi na kasa ana se mo na ka ku se ya ase mo so pata mo tu mami because mi nya me fela ni mi o se mo na nka ri na krata no die nti na wo san ye oje krata no die nti na wo san ye oh krata me se me adam ni se mi na ne dia no so wo de mu bi ana so na me awo se mi ba fela jade ne ma no
Na nyese bia ade no ye obi hunu bia na akwa de ama wo. Nipa no mi nya mi fi papa baako. Papa so na mi so ya we na fo ya we se papa dade ne ma. Wo so nnuane nkonnwa din ne. Wo da tamu de mi nya ka wo de so gam so me ka akirem. Wo so nnuane nkonnwa din ne yesai. Bi se no woni ha ana so wo sa wo se studio so no ni hodi. Isa me ko ka se da den tame mi ho na asem so cha kokko bu nkura akire wudi. Oba no so be asa fufuro. Wo so nnuane nkonnwa ka mo nyame nnuane no because se no on the say no how near na me pa bia Friday me obeba petia ela so na mo me fa number mo na ka mo frɛ no unnuane nkonnwa din de sei pani unnuane nkonnwa din de sei o sei ni nkonnwa din me nnuane man ta kunya so kunya yani aso na yedi kuro ho no yedi ko fa pampoku wo te trede okay pani anwere me dance manenko as bibi wom bibi ankasa wom ntino omo person be ka no kore nenso no no kore be daddy no free man ayasem nene shi sanka awradi nyanko obi wo hwan be sa afre nana awradi nsha ona wonhira onipa bi ada bi ada ya otie edumadie omoye mane ye fe na ya akono nso dodo ya nka me ya yese efiri se me ba Asem Mpe Nipa afe ene nakakre nie Asem Mpe Nipa edumadie ahemfo dikurufuo a sebeta frache anka abrabomu no awradi ayi wonse woni wo mayenim na wommoa won mabunu ene ne kuro ne man ayede na disu no bebiri ton wo mani munyam ba adwumadie so American ya be 1 year ne kakra ni no yetena se entira 1 month unya ahemfo a esisi obi agire japade afiri ne nsem entra tere wo mantinim ya ukotwa kunkunum so anka sede obo ade ka ahemfo na nanom adikuro ahemfo ensem fa no anko so ohene de yanko ochiwade ne abonefo sem die na trene mu no ohene bia wadwatim edu ohene nyansani bia ne ma ye trene na nani di akire edina first asem besi na nani ho but obetima ti asem no ahunu babia kode ato odin omo ono oye na de ba akotoro kura ko ahimfie ba ye ko kofia na ne kra men se ma asem de ye bua mefo nanso na adi ni ye ene sikanyidie anibra bone ama sa ne ma we nyina ayira firi mu anke sida ne de asase amu obi aye ho nkrata da so unim se me de ama no obi se pa asase no wa wasa akogina ne awode ama na ho ya na me ebase ya me kra me buza sa da ahimfo no ne ebi hia ngomo bodam na menti asem na se o se ya ya tie minim se maton me fun yi de ama papa yi obi foforo pefun ato na masa akose we mi am de ato mizu minim se maton ensuo se nipa no betima bomidua minsuo se bi otumi bi we ne ho minsuo se kan me wo wiase betua meka minsuo se menti ase no wabusa anko se timi ye ohini me ye dikurei me ye panyini me ye asase wurai se me no obi di mi anka be ye me de dwene ho ansa na otu anamo etesa adana kurona ye firi mu mpanimfo bi astate aye bofu nim nokure nim papa but ye nye ne ya na ye de be ye foforo ye be ma foforo ni ayo ya we don't care so obewu so obedwena bodamo enye masem sa na mpanimfo na heda bebira aye omo adon kesa na omo nam system nim but ye ka che di kurozu odie ye ne a obi a watu anamo wasase obi a onim se enya anamo pa no watuo me manate ase se awurade asem se nia wo pesa afoforo nyema no ya yesa afa mo ade ye de ye wanya wo de no wo se ya memfa nya wunua mesere omu bi nti omu gi misuso no momfa ne ma nto babia da na asomdue mra enye so wonya adwuma wo so enye se da hokwa wadua de wo so amanaba watimi de wakoko duro se na wanya den odie ya numire na se imo fra womfa ne ade womfa ne empa de npuma sibire ne nkwahia itomre bi no mu bi kodidi akonya na sabeta frat ye mo ka ne matafre ye de ne hyedem kakra na nanom be kasa kire no osonda ye te ase a na ofise wiase nyina be ye ne de a wo mu nyai sa anse munu na ye omudie no omdoto ne ma yie na asomdue mra na ato mem na ade ade di wa wo de hye
nti ukra wo dan woni ya wo kra me mu bodwa na unu say ya somosoro no wade hye atwa wo hye na no hwe ni munyam ewom sa ade hye kro na ma wahene mu yeduro no omo na wo soliti omo na sebe tafraje ekoba ne sa sebe ye de mfaso be na eba mesire di kro zu otie manumire ya de to fom ne omo na meye ne yesefata yesa de be pagya biem no enkomo be ba nya ne de se di kro kwaso yese ya ada ye be ba biem no enya ne de idomia mpade no pumasibire na asumdie bi yesefata se hwanti no asumdie bi yesefata se yensa kan yensa ntimi kan yankonko yanim ye be sire pa enye koso boroso ni asire yewura asantima yewura so obi a wodi kuro won ketere bi a sha asantima yase no sa ni wuo de no emfiri asantim ye mukra ye hu ani bredada na yasa aponi tumi amawa ye man nya akono ne yewura ni nanimu mra nyama na masa ade sikadie ni sa ne mana edie kan yase ma ne nya bibi dia relati na asante ehu agufi omunya awurade mo metena ba nwane so omunya awurade a mo mmagi akonya ne ntena so na nokore na ya hwehwe ntini ade omusi wo uba yo hina anka nokora de ma ne mpawa no uba yo hina ka tentre ne ma ne mpawa no wenum no osoro so be nam no de be hu mobo we de na nampe na natuo ya mu oni obi yere gro be fa no na nakuro ya mu so sa nyansase a wo se to adi ntu de bone ni nyina ya wo da che papa yi papa be gina no so wo kwanzida wa wo de de na ego gina nanim Mesra santi ahemfu amagimi munya se azuban na mua ani ahemfu bi akeka ho wo nkura wodo so a mufiri se gimisu wo mumu munyai na ahenie de mu oduru ahenie ya de ba ko ye ni munyam de a na ye ni fred ye kura beto kotra kunkuruma ahemfu na ebuman bo hene ne ye fa nte se president awoto no yi ni prime minister no de difu apɛ omo no makoko manim ene de ye won se se ni munyam na maton na asase ba ko pemienu nan kura na nan ni bere ye de wadidi kuro na wore wo so ni nansa asehye wonsa obi de nan ya udwama no ani se de akire se nya gimi a ene dama obetu za na mo we de ayede ebi ana ntesa o ma ne nye sa de ko dane ko ye nkomo fufura yawo da ye beba no akasa bebuo ba ko mfra ye nkomo na suro ba ko mfra ye nkomo obetene tantanta wo mpe onfa nipa na de ma no je ne esefata so hene ye yesa de beba ye bobo ni din dwan ye be kan se munu puto akire no ye wiezu ye be kire ni tuntum no hunu se ya na sabe ntazukoko wo bi anum na ni fufuo ne tie na efe gogoko de ni odianche ka se na no apai enu zo go baza mu antina da ye ti fufuo no nyame nshira. Okay, nana otie na sopam efrise sisie nye. Eno ntina dwumadi afa ya to ye ho so se osisi obi apu ontene ho ase no ode bedan ya ye ntia ase da. To munyama na nyefe. Ya kwani ne togbe ahaban keke azigbiligbo sonkalu kagoka from Benin. Ye no entwetwe nkomo dwumadi we so kama nene ade bi atogedi abetora no emudu papa togo memo akwaba kama na Ghana foni na mubompa amame na asante hine no etumfuo onye matu na meso metomenya akwenjano bina metumi dibia boni kitinkiti aya na etumi sisi ni na betwa asemu ya mu kikani ade ni na no menya akwenjano bia anu no aje se be ma beni hene wa ha yes say aha no me yiri wa ha na me ba wa ha me wa koda wa ha kura be 17 wa ha me yiri omu ye 4 ewo kromu ha nti me bobra bebre o Ghana ntino santene no betumi amami akwenya no binami so betumi atraso na betumi aboa no so aze nye bone o pacho se bu fanko so hene ba bi atie no unya nko so hene wo ha togo nka bone togo se nananum bi no ade omo ye no se krobia sante kotoko nyam kese samtima wura ekoye oye na wa tu no ma oponi na ni tumi kakrama no a efe akono togo wo ho ye fa nwumire
Bibi aboko de. Oh boko pacho mo ho ye de. Kama pa. Madam ase ni adwuma pa omo oye. Medi e fra me togbe aramban keke azibribo sonkalu kagoka from Dahoma. Nti me chiatifo no eni ahwefo ni na say me ena me ye madamfo nti no ade achia obi asole a na okose atade a efe okofra ntuma efe ni na no soso no atade no enye wo na wo pamo ntuma no soso no enye wo na wo ye nti se wo pese obetumi ahye atade papa na anyomunyamu kese betumi amba wasitram a this tobe amekeke this obe famadamfo because menimu say awiase ayewoyi ade a ye frɛ no sunsun no enya de a ye betumi abompai na bibisa betumi afia awiase da ano kwasem enfia awiase da wo hwa tim bibi betako wo hwa krim didi betako nti se wo ya nipa na se wo dwine ho se bibi entake o sadia efri wakasa nti se asofo sole a ebebo beifo no din obi a sole a na ebebo mo din sunsun din ni ade so ade me kam nti me na me ye omuni na mo hene me ka se me ye beifo no hini a dise wo betesi me kakra asana wo be hu se my chest back obetumi ashi efie kese a wo be hu hode oti ase Matias pa oti ase se Matias se chese wo beifo pa nti oba so wa hwebia no ompema no mi na me ye beifo ni na mu hene nti die nti a metumi ka se me na me ye omuni na mu hene ni se wan tesimia utumi hu baby a hode no okay yes ti be chi ati for dinner me da se togbe ye ka sunsunwuma de a Ghana me yu firi mu nyeyi say ye kan bambo pa ye nko baabi nko boy ho ban a togbe ahaban keke ye yu firi mu enyeyi togbe hu be hia se nipa kasa na so bo ho ban na yes say ahun bible no ye betumi aka no kra enu eye bibi kese ti se kagoka tipa ka kese isan se uye bema na se ubo hu ban a eye papa 100% 100% isan se ye kasa sese no ye wanipa bebru ho a yare na etake no enu na ye sika yare ena etake no ni bottom no aye dry nso ye bema enu susu ye yare kese a anipa no yare a ordinam yesa o yare nsusu a anipa no so o yare ena okoda e wo hospital ye wo sa yare nsusu ho ena yesa o yare fufu bi nsusu a ye kasai obi aji obi yere ya wa ba ho ka nso obi aji eno nsusu eye yare kese ye kasai yesa o ba bi hu so a wadi be ma bi chia enkosiaga eno so eye ne hu yare nti saa de na mebubo so ne ade ni na ebetwa enu ena ye protection bambo no yes ahumban bono aduma na etumi ye ne se ade a wakasa ukita di basase we so a eya nyomunyamu ene u chance ene u lucky enya dia so bia ne ho abetumi agi bibisa afeusa beifo bia ne ho a enya dia obetumi agi because all say awiyabo na se wo gira awiyamo a wo hwe wakasa wo hwe fomu a wo be ho photo e wo fomu wa ho bida yes and your friend sunsun yes sa wo photo no enu ena eye wo kra no nti wo ko baabi a wo kasa ebeye kasa de anipa hu ani ni beje ni ade ni no sa de no ena ebetumi asupport nti se wo by luck na se beifo no mu kochi ukra no akotu baabi a wo adwuma mu a na ebepa mu ana se
before back me anya sika na bibia si oni oba bi wo ho a oba no beka se ompa obi nti na asem kitinkiti atobesi nti ade a ye friend protection no eye but ye kasa se ya eye na protection no ukoya eno no onfa ade a betumi ade bro ni se anyumunyam a wo akasa ukitade ba wo yase no obeboa na no se so ati dem kan nembo so enya de a obi ba be huto be amekeke na ye sori a na ye protection ma wo there bi nti ye de ehia asana ye de fata nti anyama ekoso afa ohunu eno na ebe dikan ya hwehwemu ye be check wo sebre na ye hu de ekoso a asana ye ne hu adwuma wi a asana ebetumi a protect wakasa eno so ya adwuma fufu a ye beye amawo ye wode ye u protect wakasa ho a obi dwadwe boni afa ohun de a anipa no bibi benya no ti sana de no tie nti protection no de eye se anipa betumi ede anya nso no ukoka anipa mpese betie ukoka anipa mpese betumi atie isanse sebi o anka uka se obi amba to gbe haman keke ho atia nopa na obi abeba beji sika obi abetumirika aba se oki to gbe haman keke si obi ambra aba beji sika uso no nyame nso mba okwa nti ade a ukita de ba uyase no a wakasa no watra se kpoto ena beifo no agye aboso no enu na wo ba ye betumi ahweso na nka betumi apolish no ama na wakasa wo betumi ado ato ti asem we ya ka mi huri ya na togwe asem bi hatogwe o sunsum na wonim no nti ya ne ha no se nipa so dinza omuno to aso na togwe e basa na ne wure ho sa no a togwe wure ho a fosho ya na togwe enyoma bi ha togwe pa o efiso sunsum ani wa kwaku awu ohudie abaifo eye nipa nipa so dinza ontu anamon kwaku fosho se obi free abroche be kan broche asemo one nim de wahu no ho sa pepepe nti na oba be kan broche asemo awo Ghana ha obi free Ghana ha na okwa broche be kan Ghana asemache obi wa broche a one nim de nti a obe kan Ghana asemache wa broche ni enu nti de ana ma togwe de ana ma yenso ono no se sunsun wiase na yeta kekeka yesa kasa do obi wo de na no be kan batu onko hoda nanso wo ka sunsun wiase ana togwe de wo se wono de watu ni wansi wo se wono ne baye na ekuta na wo de protect nipa etu onim ne omoye na mu mansana ono togwe ne baboa no o ma ufie e me beg se me pa chawo kise otu na mo kise utu na mo na no na okosunsun wi anasese okowia sunsun a already abaifo na ye nkrofo be ufa ho asem ma ya obede na protect o ntimi nyew kwa bia so it was see wo ama o ma ofie me pa chawo eno ne ade aya na odi ho ya se nipa so den ofoso ma menka sem cho nipa ye kosie wo mu memenda ya ebe ye kwese minhyiranka wade se wonka ho na mo wonnim wo mo last week ye kwese wo mu no ofoso se wo ani a enye wo mu nyina na enyame nkrabia na ku wo mu ti asem wo ye enye wo mu nyina na enyame nkrabia ye na asase so ewo yi de bia me kasa asem wo se asase so fo mu nue no ehun krobata accident ne doso ene na me hwe TikTok ai case bi ekwaso na accident asi ofoso kwantivi na hwe nipa da ya twitwa nwura gu omo so a ofoso anu woden sa protection ya sabe ya friends to go aba ke papa ekan on kan jira se wo nwu da wo ono kura wo se wo bewu ti asem wo yi o on kan jira se wo nwu da but e wo bi wo hono ma what a shock no ya na no ma wom ka timisi ano ofoso eduro bi antu be hu se accident beti masi na nipa woka ne nyina bebre na wu na ka fiwa yi but won kan cho se me ko ba bi ko ye protection da ko protect me won da
nti obi wo ho a ɛna ye ka wiase nsɛm sɛ awuawu adɔso asan adɔso wahwe obi beku wonam obi betuma twetwe wo so kwasea bia no abotoa na ɔde awo obi akun dise na no ɛboase case ya weyi ɛno na wo ka sɛ ni nyina na ya na abaifo na connect sa no ma no nti bra be protect wo ho o ka sa asɛm ya wunwa betima tie sa na bronsam asa bɛka kyɛ so ja wo mo 0244 48 47 0244 48 47 and 0244 50 66 20 0244 50 66 20 0244 50 60 32 0244 50 60 32 we ye togba haba keke e mani nyina ye WhatsApp eno ti na de bia ye ka cho papa esu ya na eye ne ya no wona wonim de nti a wo ye sa owo sunsum aniwa me se maka cho se wo a wo ti wiase a wo si bibi ni wiase wonya nipa wonyini e wo wiase se ade ba ko a e wo muni se e bedu baby a mimi pese betumi akasa bio isan se preko oni ni ba namo ena ne ba bisa ni maame se adenti na no wanu ye tintin sa no se wo ba ena ni maame ka kire ne se di enti ana no ye tintin sa no wo su afi na wo na mokwan so a wo ba nti no wo koduru ho a ubehu nti no ye kasa se na se adepa no se bio mimi ye yakupon nebu soso mi menimu se awuyase aye bai nyame de enha ye da but ya ye ya nipa ye ba wuyase no ya kasa na haye hu busua haye wakasa busua fo no be hawo wo mami busua fo no be hawo oba na wo kofa no soso no so busua fo no soso be hawo mi to be ha bai keke baby amedu bia no me ye number 1 bibia ni ho abet me den ababe ha me mi be jai me ho mi to gba na keke mi be jai me ho adi man nipa daseni na nipa daseni bet me attract anipa daseni bet me ha me wo ya nipa ti se mi to gba na keke ensida inshallah nti mesreti fo na se sebi enya dia anipa ebetumi ayare basabasa adjuma betumi asele se basabasa ti mesremo mu tesi to gba man keke mu tesi na mi hu ahodia e wo ho awarge jai sikasem eni adjumasem mi yelo to no ba mi yesika dronso nso no amegania ni hu amega ho enkrata sem nyina wo abrochire nkrata nyina nya to gba haba keke bebo abrochire no ti sesika ho nti ukọ a wobekwa kobobra but adiboni bi di wechi a na se ukọ a enya dia wobetu bia bobra ebetumi aye bra papa ade we ye friend fiewura okay nti wo a wo hwe togbe haman keke a wo ye bema no me yede mu no omu ye 10 ohu me se no me gyina so hrof nti wo so pese wobetumi agyina so saade a man fele eni fe no fiewura no ewe ene fe no fiewura no me mbubo so bio medamo ase me personal number no a wo frɛ me a wo akasa wobetumi anya me 24 hours no enu ene ye 0244 0244 48 47 0244 48 47 and 0244 50 60 32 last week ana me wo ponko bebre ewo obuakwa na me koe no na ponko no ba ko nyim ana o wakoda no ma hu se ahoma bia nhyɛ ne huni mo nso no edu baby na se me hu ponko bi wabontia na anipa dase ni ade ahoma
ade hyɛ ne hone nti sɛ wotra se a anipa bɛ how rough min kasa bio medase okay togbe habakeke azigblibo so kalu kagoka ena yene no etwetwe nkomo no se bra bebo ho ban eno na togbe habakeke se wono de sunsumu de onimu o na se de abaifo anipa no orofo togbe se bra wate be fa na damfo o afijase akwantempo no so osu besi obomfa hospital junction ema ye bobo ye no so watwero nko ade a uduru ho a enkoda no enso edo beba eya asem kese pa wo Ghana mamho nananom binom kwanye omo ede timamufo efa so no eya asem wo mona samu afre no bra nananom bi ekwanye ode timamufo efa so no eduru ba bia asefem na awreho sanse asasi wadi kan ton 4 acres na 1.5 na akwati firi mu no eno so ye de bayi 4 acres won krata na waye de ama brantie na de akwati firi mu so ye mfanye ma menche no na ye ntiase ya asem foforo pa wo mam ha o omna samu Oforisuo mamenchia chief commander chief commander wo asante achimbiaso me maami antema ne ba otete pa na se odwaso otie Oforisuo so wasema ye kan se obetra na wo kan se bia nipa bi a otesa no ya na onte wase because of sa na otie me medical catch say me gidi say emu heaven no ho na heaven de to so minu ya brochire nti ukọ abrochire ha betima catch say sa kru no ukuta mpepa trahoye oba Ghana wa besre kakra na ukọ because Ghana na aboto sem ko na yete ye traffic su aye na ma ye ko station ye ko station ya ensa se won sem obi anu betima so wo because maka me so hine bia obetsa ko so you dikuro so you obrempon se wo ba na se wo nwia bi oteso se bi wa nya asase a na enu nti na wo ba wo pa jai edru me bi won ma Oforisuo nsase bebre wa santemamu a ye ka ho asem a besi ne yenya ho pomasible omo nyam kese opem so bread dodo opem so ba ye wa fight ya sa no ma no o tubi o yesei o kasa kire omo enso still ana de akwe ana odi krokro na se ben preduasa o ru obi ka afa na beti e wa santemamu a odwe no ma bi ho airtime ntimi de bia me kasa se mo se o ma me 20 billion kra na eni abruchira mi meyi abruche because ahasum de papa bi eni a eno ma ekosu bia nsemfon e wo Ghana ha especially yekumase ya odwe ho a wo betra fidie so a wo ye mum kra wo be kasa e de na eba ade bia pepa wo hu bi e de nti na esase ebre ho akwaye friend a wo akwasan na me metoi wo betimi de makoba bi se me nkosan de abra me nimu afa na aja na minua no ho e na minua ni wa mentimi kasare me se entro mani pebre hwe ne ho kire no e na minua no ho e na minua ni wo dia mi wa wo so dia busa wo se wasase ngecha de na ma nam wa wo kosan ye wo timi nkirim ana ni pato man mu eni esisi ahiafo obi a woni bie na ka besi dai ena nipa wakoto asase ya munyina mu di adanse be bia pepa bia fa ye bia eke na enan meboa eye dan ya kwati bi nipa no so ba ya wa isi akwan obe so we mu so a adane kwa ye da ho na so pani odi hu agro asembetu uti o munyina adwen akoka nipa no na na wo nanan wo kosan he no ya o producer ebusa wo se na ye dan na wo kosan 4 acres na wanhwe wo se mankore wo di nipa nim kan makacho se nipa bu entimi ni nipa mienu kura so nipa bu ho a ye nyima ni nipa mienu so onhwe omo so a wontimi eso akwaje ntoma afra ti akonya so dume bi na mayi ase a ni e bodi se omna sama na eba we na eba na hemfu ni bebre buafu mo na mo tie video na wo ye de ya ngwani mante eno ma bi ekoso a etan obi wo hene o te so a wonya ne ba bi ko wo de ne kuradie ana ko ye ni nwia de ne besi ade so oba ya wonu de nani ateten obi a asante mamu a obi a me kira me ampa ne kwa so a ya ba be kira nana
we na for mama for nam kwan so obi afa ne paper mra paper no na ni nua no owuko obedi na de na to asase na nso was da ti asase ba ko a woto no be mfa se 1 million no ti se okotwa 1 billion adanya amaye yi maye den wo in terms no maye wan reasoning ni wa kan sa na pentuma fire peka kesi adam ye twa hia for mene awa santemam wa na ya me ya do pem so be ye wo wiase no an wo ye no na nipa so ode dodo anehwe odikro yen ka se odikro se be predu ase ebu anim tia wo because asante akonwa se ye ketekete kura na ye de mawa emu odu edumre bi ho a nananom eni wo mu huni kakra nananom bi ni wo mu huni ewo no ma bi uni enya se betra se me kat me se asante ya na asante ye ko cha ye me fedodo nenso ahemfu bi ma ye ko cha etan ewo kwa bi so ye be se nanana woti a we first ayi a ye de bo no kokko se watima san aye paper ma ayi a okay 4 acres na we ma na wai ya kwate ebia ma nkrofo bi nipa no ayesi akwa na obaji we nananom mpamo no sebe ukoje yomi encha ese emfa ma obi mu a enmere bi wo na se obo ho ka ye tua de ma no so afri so yomi encha na ye de ma no e de be na wo ho wo paper wo encha se yomi encha che nananom akwa che etu opani ya mu ji ni sika ma che no ya ma sa paper no de okoye ne ye ayi etika de kebet ma bo na nan ya odiko ya otesui ne se paper nanka eye dada na nkokore no yes bia enye 4 acres tio ekanya 4 acres nanka wo ba ye no nanka wagya se ne se menua na wokoye no paper oye ma nyu 4 acres na mema besan ba wo de urem na 4 acres wo so the same 4 acres na wo sa de ma no ene de aka no we uka no ma bi se ya na ahomti e wasante mamu a wo hwe na akaka atwa but ye be kan so ya ba se kro no so no so mu tie ye ne a ye pa mo chaw o si kro ni ye he tredamuafo so mu tie ne o mu ntage na nan ma yen se wada o kire mu nyane no se na nan ye kan wasem ha ko kan sem wo ya wo bia sori a e na wa kama sem etie ndie ba me de wo be kokot hwe ye ncham obi afa court asem sisi obi a wa ha court nipa ne go ade obetim dia court se ye ti asem ya mebusa wo na yanka ya onte ya but ye nimi asade ye lawyers a chase anoma no enu ti sa anoma hyehe obi adwen mu a wonya asade no wasam bai ye bebusa opa kasa opa men kasa ade na mo yesa edi akra de Ghana kra ne tie edi akuma se de be Ghana ne tie mu sisi ni pasa sese yankwatra he na sabe oba krom a otumfo asase ne de anokwa wampam wo it is a wo bi ba ukrom na obagye asase na office asase ni wa wo asase ni wo wuji ni sika wi a na wasa akotwa bi e de ma obi ato asase a wo si dan sika ohene ne ba ye foforo ba ye wo sa je kra no wanya wo asase so ye ma kwa ma nsi da ana wo da no kwa minimum asase bi a obi esi ni dan ye du lentil ohene ne se wo ji sika kese wo nyanti ye se ya dan mo nsi ho ofa asisi sam wo yi e koso awa Ghana mamu ha anakrofo danya me say sika ye de atoso no nipa ni ntimi ntwenti wantimi kwa hu biam aka nwuram because of ohene say on asase na dida me si nyankopon kura wache eso baba fa ne mane nyina ye ko me na me nsa kire nso omra wo de ye nyina tension nani na okwa hen na nso de yire ye na ntuma na ma wo ye nyina tension nani wo mu no yi me na me ni o me so me na me ni nyina tension ni te say de no wa person ni ate tension nani afena na asase na wo so open na wai ye nyina ne tension na nsuo ne de ye ko ni ntuma na chechiri wo muti no mo de dansuo num adai ofojo ma fa okay ye ko imi pro services fro na ehefa ne ye ko China o ye ko akwadwene ye dwuma ho wo adwuma dada ana afi na obetie 7 days store na ye ko ne akwadwene adwuma ho se de adwuma no be bai na atre na afoforo so anya bia yo na wo so anya sika de agubuntom ni nyina tatisio orofo ye ko China o na imi pro se men kan kire se sika wo je no sika ketewa bi o visa fee o airport transfer
hotel wobeda aduane a wobedie any B2B meeting no woni factories ahodo suppliers shipping companies nyine ekuhia ekwan ya mokofa so am meeting no any sima no adwuma no emu etre imi pro na se menka nkire wo saa orofo anyi imi pro number no na yeni adwuma ho komo wate wa bra ye beko China ni akoye adwuma ho meeting kama pa 0244924573 0244924573 and 0503719515 imi pro ene se menka nkire saa Lawson or the Lawson Law Herbal Mesh Abedwaso saa no the Lawson Law Care Mesh Abedwaso orofo drupa papa yenko tobi na yemfantu ye ho yade France ye ho yade saa eno the Lawson Dreamman capsule Dreamman Peters so abedwaso bitters no na Ghana fo ni wiase nyina agiatum bobobi twitwa bi obetumi atibia dipa wona opeso ton bi etemfa so no orofo yenye Lawson ma no na yenko na yen ni omo enkodi enkomo 0242133577 0242133577 Lawson beverages na me kamfo na media ma orofo yenko pe bia no bi na yentwitwa ne mu bobi na enamfofo abade mu nyina no se ye kase bia paade a yenko pe bi enom orofo nye bia ni bia hu na bia de eno ane club bia no eno na amanfo agi atum de she fridge ma ye foforo ne ho atesuo no enya asem keto akora orofo aponto ni abadi nto ni na club bia hu ene ye de koje ye wo last size ho ye wadentem medium no ho sa ena ye wo de wo kan mu no eno so akono pa club bia chale bia yintwa ne hoto pa orofo na yenka nkire odede bi se nananum binum epen sa semo ye kan ya ukọ adibinsu a asem kese ne nsa asem adibinsu no enya asem ketwa ukọ adibinsu a ensem a ekoso okuro no so no enya asem ketwa Wamanfo ni bia wato won sase wasi won dan adru full level wato won dan adru lent na naba ya woso omo ntoa so sasase ni 800 million tisisi a utua 400 million ansan watumi akoya adwuma ase a kire sei nano de nani akoya na ye bai sase mo ya udru adibinsu a ebi da ho anya asem ketwa eno tina me ka to de bi se duru baabi na se na na to asase ama na se wanhwe ya duru baabi be ye oso asem e wa dibinso wo fisa nyoma ye tetetete ya tetetete no ano otene eno ti ya baka kire papa no na no odi krosi kro ne de sei trede amoafu di kro na mesre wo a so bese be ya asem kase de ama wo a abrantia no a waye krata man se 4 acres so asase ne so krata so 4 acres ya baba asase ne so na eye 3 2.5 ana 3.5 me calculation no be setting right there na adai abrantia no na enim tape measure mu na odi abu na entina na mesrew metu nkotwere de atwere ansana asem kesi esi ansana amani bi ato papa kwa akoma to yemu ate ye betwe amanate onsem ebi asi wadi bi nso onsem di bi ye mfato enti kan akoma to yemu ate ye ni betumi aboa why kwa akoma to 0551931931 0551931931 0548931931 na yenko emfa nkwa yanim frise asisisem no ya doso nananum binum ama nananum ya gidimbone na yemusa ye ho kra se krowuru anankasa kra sa na otiana hello baby afrefre udi azande ni o kenza bofo Obia de ni dia di to de bia me to obia de ni dia dia ni ma obia wi wa ni pa wi wa da na ko siba azazon kono mani pa 100 ni obia de ni dia dia ni ma ko ne friend abujo pe ni ko ni obia de ni dia dia kunya to amu ni obia na gine da form nyanta woni tim amu ko ni dia to na yin bo ne bi ha gine papa ni obia ni dia dia owo ogura wuje to mo ni tim no gugu e tete kunya to obeta kunya to de no be ni obia ni dia dia ma gbe njira na no okay hello hello baby afrefre udi
me kura Ghana for kura du baby ametimu ase. Yes say mo free mo ntwe mo free TV no. Oh. Hello. Amo pese obo pechire. Okay. Yi. Okay. Ya breno. Bueno ko, salsa bomba to mo asa mo bishokumba. Ohore. Ichi papa. Pana da so police ajare dia. Kama pa. Apia, police na sisi. Kan police na. Oba. Ese mo diwa sonto na be go fakoti. Oba si na diwa contractor one. Ya mi to na so sa mi mo ya. Because yes, we can receive money can be said. I will be a fact. The same called the Osura assassination to be sa internet to be sa. So they have to come out to you now. Yeah, they will be papa. So if I am never to know, no addressing because and I was your phone being internet to be the other Bushano. We will come to us as a man is on a video. It's a case you are also done to a catch. So, yeah, the internal committee. No, okay, hello. Hello? Baby, I'm free udin katachi. Papa yentio. Yes, I'm a year so I think so also in good say what Thomas a brand I think so Okoto dasa sefu di nende. Ba be se na tap this man. Ayo here no. Hello. Oko. Hello. Baby afrefre udi. Yenti opa. Hello. Yenti opa. Hello. Yeah, moment TV no. Esa me you free so. Hello. Baby afrefre udi. Ba yo afrefre you. Lo ka afrefre. Yenti otami ewu. Ai, sanse muzu ai poma paso, rofalumba. O si oboma paso pa. Nema ko so na infono ye no. Tai. Ti obi no okura won dia de. Ade no se asa. Opunso akunya no no pone kakra mo ma. No obo nso mo. Opa pa bia obi. Ayi bi man. Ade nti na woto wo ko. Efiri Mata, me mamoni aduma. Okay, hello. Baby afrefre udin be mena. Efiri ko. Yenti. No, okay, yenti o. Hello. Yenti opa. I'm chatting. I saw TV no ho. Anya sa feed no ba, anya se be you free so. Hello. Yenti opa. Me see me chatting center. Yenti o. Na je infoni bi ye no kunyo me no. En twi yi se akafia wo krata. Utimi kasa se fi to da mu. Eno na ni wuo no. Eno ni asem pa no. Hello. E kasa fi so. O kasa free. So Yenti o penny. Yeah, for friend in Nancy, I better not be Yamfa Baku bin count. Ye be corner a house of 8 minutes from the Dinyamia some I move Rampa Eba. Hello, baby, I'm free with thee. I yet your mammy. I said, I I heard a bit, and branch when I quite as I feel almost a few almost. Because ultimately, traffic and my own quarter or sassy. No one could do baby, no man that tries to assassinate at your movie. So much here, I cannot hear a tune about almost. One frame my own man as an assassin. Oh, now no through one of your assassins are. It's almost over you. I come with your grandson person, I feel a dashing with the tune about an assassin. Okay, ya for friend in Nancy Auntie Katache Kwakoma to Yamwate. Ye no tintintu ba for ne yam se boy tabam ya duru krumo. Enuru chana no na yeso kuma se ya na so bete. Se na so te a obeyemu ade wa anyemu ade de a ni obi ne kuma ntwi abusi akon ene ne diji agi a kyerema.
Birthday wish we every systematic wo na systematic say birthday nkoma mamiti na Margaret sa akode dodo no afre no akokoba o kentampo oni abusuan nyina ese mamiti omoma wi awodapa kama pa mamiti systematic so ema awodapa nyamishira na ontre wa him na enyini ebeye panimpa etitititititia abi wo ma na fanto so ebi ni wo so a okay mama amase wo free UK aba nyankopon de mfie ba ko atone 70 years nyame ya adoma ifia da me ko baby kakranti na mama ka no nti ya wish happy birthday in advance mama se wa ye chance ewo nyame ya adoma me da ye bai ewo dwaso okay ewo parish ho enya Asem Mpe Nipa okay ti mama se wa onim papa Mr. Koto nyankopon enhia no na o ma no awadapa nti eno de woman no oba kwakwa sama na ewehwo nti eno ano no okay ya fa nche kase enkoma nana fosu sapon oye da ho hene na nana dwoben ono so eye da ho hene omo fa dwumadi we eni agrokra o hene yire amasewa enso awa asantemanpon daman oyo hene yire daman hene eyire no orofo na ye fa nche kase pa enfa enkoma adesia wo abrantie sport asantemanpon enkankan kanu Joe Robuna no fa asese no bi nkani ene A17 me ma me ba kope omo fa Asem Mpe Nipa edi agrokra aposifo wa Asantemanpon nyina no ye fa nche akese enkoma wo mo firi se mekwa mpempi no otimi se anti robbery for no to bomb ho ban pa enso na menim se me no mo nam nhyiranko emfa ma wo mo eno ti Asem Mpe Nipa dwumadie se opese oni ye di dwuma na ye boa wo na ye solve problem ma wo dia ye numbers no 0243 5878 and I say 0552 095593 0552 095593 production line no and a good TV no so no and unti asem bi a kire so bia no na odi abedan ye be pe ne pomasi bere na ye dia